Abusia tune mesro like drop a comment na share video na benin said ansa na mrenkansi ebesi ne tiase no na enam dia asase aka kire no eninti se wo petumi musunsun mu ahuna bobirim dia na ene nana osumdom a ono ene ye brefiata no asu kankane dia mono ne pharmacy dua konfo a chese wonam aduro so anahaman so ache amanfo enkwa kusia se yetoa ye nkomotwetwe no so a eye nana osumdom a dodo no ani se wati anankaduro patabribi patakwaje kwa bobo no ahuna bobiri ahuna nyankwa ono ena dodo no ankasa ehuna na omagitwi na omobehwe enmunyam netumi a wodi edi dwuma eniti nana osumdom ene ne dom eye nana tia nankanduro osumdom a chese abusumniasa ugbodi nkrampo a we befibi ene mepese yesua adie efiri nananom asum enam se oba nananom sumu a enye ahomsem anase tumi a omokyere enko na ema omo edanso na emom kroye abusuafo eye nana tachiwa ena chese odi asano asedia da meri yemamo no eye nananom akom anase nananom amamre no aya na chese ebi twene ho a omo nte ase se aden ena nananom akomfo ana abosomfo no omo ba na chese omo ti asa na omo yensencheni ahodo na omo enom dot ene dia ekeka ho ensa ne dia ekeka ho bia ewo se yekuti ase ne se suman ana bosom bia ewo aduane a odi ana dia ope in the spiritual realm obia enim se eba fire oja ana wisia ayitumi kese pa eninti se nananom biba na se omo nom dot a emfa ne se dot no na chese nom no eye ne de na onom and the normal sense dipa de seni enom dot e bon ne ho but abosomfo no na akonfo no omo nom dot a nya de se e bon omo ho se bosom no koda ana se bosom no enom dot no onti sent no ewo konfo nanum ana ne ho dia ema ne ye nwanwa no sesei eye nana osumdom ena esimu a ana wogina mu a okom no awhwa ono nso ekura dot a ono na under normal sense no akonfo bibiri ho a omo nom nsa omo nom dot basuma no ba ena omo yesa eniema no dia ejina ho mani eka tumi mu a bisase aden tra konfo no odi fufu atwa nanim aden ena odi fufu ayi nanim suman no dia openo no se odi twa nanim a we ema ehye no so se esuman asumasi ana suma we ena aba ye to so mienu eboa ema sniper na ogina ho na suma no awura ne mu no eboa ema suma no ebie ani no a chese ani no ehunu ade ekọ achichiri eninti bohu se powder wonani papa powder no eya ahwesode esane eye ade a etimi eboa ema suma no ehunu bono mu ekọ achichiri eninti obi bebisa se adenti ena nana ede abotire ana ode ade aboniti ni nyina amamre ne amane ni bia suma bia ewo na fade te se oba wa dae a wo hye bema wa dade a wo hye se dia wo pe atade bi obi nso atade a wani ji ho no ani enje ho sa na suma etie sunsun sa na etie ani tubo hu a okura kotokro na kotokro no bi bebisa se na kotokro krampo ekura na nano ode ye den a chese okom na wo sum na nanom ni twede ampon ne na nanom esum a ukura kotokure aden okodo ana den na okoye dabi enye ado ana adopa bi ena wachi ntisa ye wo mini se eye kotokro na aya ekura omo aya omo ya amamre bia ama bosom na nasuma na obutwa emoja edikusu aboa no emoja edikusu
ɛno nti kɔtɔkorɔ no ɛyɛ agyinaeɛ ɛma saa suman no ɛno nti suman no ɛdidi a yɛde mogya no a yɛde ɛso suman no ebi edue yɛkɛse yɛdue a it means sɛ ɔmo de ɛfa ho anaasɛ amammerɛ kwan so no ɔmo de srasra ho ɛno nti suman no ɛne saa kɔtɔkorɔ no ɛwɔ twaka ɛno nti abere a okura kɔtɔkorɔ no a ɔde ɛdi asa no na ɔde ɛkyerɛ sɛ ampa ɛyɛ saa kɔtɔkorɔ no onya wa obetimi de abɔ tim anaasɛ obetimi de akoa wo ho wɔtwa sɛ abɛ ɛno nti saa kɔtɔkorɔ no tumi ɛwɔ ɛnam sɛ suman no ɛdidi a yɛdi saa tumi no anaasɛ yɛdi saa emogya anaasɛ agyinaeɛ no nneɛma a yɛyɛ ma no bi a no yɛde bi ɛfa saa kɔtɔkorɔ no ho nti suman no ahoɔden bi ɛwɔ saa kɔtɔkorɔ no mu a ɛyɛ a wɔde bɛdwam ɛde bɛdi asa no ɛno nti saa na ɛyɛ a mohu na ɛteɛ ɛnyɛ sɛ ebi a dua bi ɛna yɛaka no kambad anaasɛ koota na ɛde a ɛbɛgyina mu na ɛbi wonim sɛ mogya sɛ ɛde kaadeɛ na sɛ ɛho a ɛyɛ tuntum ɛno nti na yɛ na wohu sɛ kɔtɔkorɔ no ɛyɛ tuntum no ɛyɛ mogya bia ɛyɛ tuntum ɛda pɛ wohu sɛ mogya da na change color ana mogya ɛho a na change color ɛno ɛna ma wohu sɛ kɔtɔkorɔ no ɛyɛ tuntum ɛno nti suman yi ɛnom dot a ɔsa dot okosunsun mu a ɛboa ɛma adeɛ biara no ɛho ɛte yɛka dot ana wisi a ɛboa ma adeɛ te bisa sɛ adɛn nti ɛna nananom ayɛ a ɔmo fra honhom na ɔmo yusu incense ahodoɔ bisa incense na ayɛ na ɔmo hye no dia ɛwɔ mu ni ɛno nso ɛpo wisie a ɛno nso di eduhwam sonko ɛba saa nso na dot no ɛteɛ saa na dot no ɛteɛ ɛpo ɛyɛ ehwam a kyese suman no ɛni ɛgye ho na obi ɛbɛyisu incense suman no nso ɛbɛyisu dot ɛni nti ayɛ ama ne nyɛ wɔn bebree sɛ na kɔnfo kɔma na wɔnom dot no ɛnyɛ adeɛ sɛ kokɔm na wɔnom a ɛbɛha wɔ nipadua daabi ɛntimi ha wɔ nipadua da koraa ɛnsa a ɔmo no ni ɛnyɛ adeɛ sɛ obɛtumi ha wɔ nipadua na mmom saa kɔm no te kɔ na sɛ suman no kɔda na sɛ wɔkɔn dot na wɔkɔtɔ bi nom ɛne deɛ ɛbɛbɔn wɔ no ɛne deɛ wokɔtɔ nsa nom ɛbɛbɔn wɔ no saa nso ɛna wɔnom dot ɛne nsa na ɛbɛtumi aha wɔ nipadua anaa ɛbɛsɛ wɔ nipadua sɛdeɛ ɛyɛ afoforɔ no ɛne deɛ wonnom ma suman no wonom ɛma wo na deɛ wonom ma suman no deɛ wobɛtumi anom nsa ankorɛ baako ommoro ɛyɛ na ɔmu kura club ne Guinness ne n'asefoɔ na ɔmo nom a ɛyɛ na ɛyɛ amanfoɔ nwonwa suman no ɛnom nsa no ne nyinaa akyiri tumi a ɔwɔ because obetimi anom ɛyɛ club no crate baako ɔmo but wo nipa de sani unom baako na mmienu mpo a na wabo bisase den ɛma no ɛda soronko deɛ ɛma no da soronko nyinaa sɛ tumi no a ɛti ne mu no ɛgyere sɛ ɔma ne nsa ankorɛ ma koraa na ɛntimi nyɛ ne hwee na kyerɛ sɛ ni ɔwɔ tumi a kyerɛ sɛ ɛnni ano ɛno nti ɛyɛ a mohu no saa muhu sɛ ɛyɛ anwanwadeɛ ɛna ɛkɔ so obi wɔ ho sɛ suma ɛnom sa onim sɛ ɛyɛ anwanwadeɛ o ɛyɛ anwanwadeɛ kɛseɛ papa because onum nsa no bisa sɛ obo ana adan na suma no kɔda a ɛyɛ akɔmfo no ɔmmo sɛ suma no kɔda a ɔtwe nsa no nyinaa san de kɔ ɔtwe nsa dot no ne pampan ne kankan a ɛyɛ a kyɛ sɛ wo yɛtwe gu so a wobɛbɔ wa no suman no ba na sɛ ɔnom a dot na scent no oyi ni nyinaa fi kɔmfo no ho ɔde na deɛ ɛkɔ ɛno ɛna ɛma ne da soronko ɛwɔ nananom amammerɛ ne amanneɛ mu suman aden ɛna ɔnom dot obebisa sɛ na aden na suman no ɔmo pa a nipa a yɛka sɛ suman ɛyɛ nyankopɔn ɛfa bi ana ɔmo yɛ anyame ahodoɔ a yɛfa ɔmo so ɛkɔ nyankopɔn hɔ nti ade nti na ɔmo ba na ɔmo di asa na ɔmo di agorɔ na ayɛ sɛ ɔmo de agorɔ ankasa awuram saa na suman tie ɔmo no ɔmo ba na ɔmo bɛsa a mpɛmpɛ no ɔmo bɛdi agorɔ ɔmo bɛtoa yɛn adasa ana nipa de sɛni abɛkyerɛ yɛn tɔ abɛgyegye yɛn ni akyerɛ sɛ apa ɔmo ne yɛn nɛte yɛnti ɛna ɔmo wɔ hɔ ɔmo so nti ɛna yɛwɔ hɔ na deɛ ɛyɛ ana ɛwɔ mu ne sɛ
sɛ ɔba afahyɛ no na wobɛto no duru anaa wobɛ challenge ne deɛ a ɛne deɛ ɔde agorɔ no bɛto nkyɛn na ɔno nso akyerɛ ne bɔbere sɛ ampa twɛdi ambɔ mbɛsɛhyia ɛde ne ɛba saa wiase wei mu no obiara ɛwɔ n'asɛdeɛ a ɔyɛ aboa ma wiase no adi mu ɛne nti ɔbɛkyerɛ sɛ ampa ɔɔbɛɛma ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛtumi atwi afa no so ampa wo maame nko nso me maame nko wo papa nko nso me papa nko but yɛ nyinaa yɛ nipa ɛna yɛka bɔ mu a yɛte ateasefoɔ asase so ɛnte saa ɛne nti nipa biara ɛwɔ aduane a wodi nipa biara wɔ nsa a wɔnom nsu a wɔnom atade a wɔhyɛ saa na sumaa no tie nti sumaa no abɛfa nipaduane a wayi ɔkra no asi nkyɛn a ɔde nipaduane ɛyɛ adwuma no deɛ ɛkɔ so biara ɔkra no ɛbɛhyɛ mu a ɔnkae deɛ sumaa no ɛbɛyi so nipaduane ɛyɛɛyɛ ɛne nti sɛ ɔba afa hyɛ na wobɛtrae no anaasɛ wobɛyɛ w'adwene sɛ ɔno no ɛbɛsi akan ɛwɔ bɔne kwan so a sumaa no ani bɛbrɛ no wakyerɛ wo sɛ ampa ɔyɛdi awu anaasɛ ɔyɛ patabiri bi a yɛmfa nkwasiasɛm ɛnkɔ ne kwan ano ɛne nti sumaa no ayɛ a nneɛma bebree a ɔmoyɛ no dodoɔ no ayɛ a na ɔmode yɛn ɛdi agorɔ ɔmo ɛɛpa afahyɛ a ɔmo sɛ yɛkɔdi agorɔ ɔmo ɛkɔdi agorɔ na mmom agodie no ase no wonim sɛ nneɛmafoɔ ntɔkwa tumi si sɛdeɛ yɛyɛ nipa desani a yakɔ program anaa yakɔ parties ahodoɔ na yɛkɔgye yɛni na yakɔdodo yɛn ho no ɛtɔ da a yɛtumi ho sɛ obi ɛtumi ɛyɛ mfonsuo obi mpo tumi wie obi ade ɛwɔ hɔ saa nso ɛna obi ɛtumi ka ntɔkwa wɔ aseɛ saa ɛna afahyɛ ɛnso teɛ wokɔduru a wonkura adwembɔne sɛ wo ne obi ɛɛkɔkɔ ntɔkwa wo nanso ebi asa na wɔsa na wɔntumi nsa bi ɛho ani bire nti obetumi ato agwalagwa ebi atumi na okura wo ɔbɛsɛ wɔn nso nhwɛ sɛ ampa tumi no ɛyɛ tumi a ano ɛten anaa ɛyɛ tumi pɔn anaa ɛne nti wosɔ no hwɛ saa na sɛ wowu tumi no a wode sɔ no ahwɛ no ɛsua na ɛmbɛn ne deɛ no anaa ɛntimi ne deɛ ne ndi asi a na saa tumi no ani berɛ a adeɛ ni ɛbɛyɔ ebinom koraa tumi fa ho ɛhwere ɔmo nkwa apere ɔmo akɔsɔ tumi bi a ɔmo nim na bɔseɛ ahwɛ tumi deɛ egugum sɛnea nipa yɛwɔ tenten yɛwɔ tietia yɛwɔ kɛseɛ na yɛwɔ deɛ n'afu so yɛwɔ deɛ ne mfɛ so ne deɛ ne bo so ne deɛ ne to so no saa na suma teɛ yɛwɔ kɛseɛ wom yɛwɔ kuma wom sɛdeɛ wo maame wo a anuafoɔ no koraa no obiara ne n'adwen obiara ne ne kala obiara ne ne kɛseɛ sɛdeɛ osi yɛ ne nneɛma fa saa na suma ahodoɔ ɛteɛ ebi a wo maame wo no nua no kura no obiara ɛnsa but ukɔ abusua bi mu so a ɔmo so ɛnsa ɛna ɔmo de twa ɔmo furuma saa ɛna ɔmsɛm ɛteɛ nti sunsun mu wiase no ayɛ a na deɛ ɛkɔ so no bebree ɛnte aseɛ ɛsɛ ɔmo di asaw ɔmo ɛdi agorɔ suma ɛyɛ akra ɛyɛ kɔnfoɔ tikyiwa suma no akra sɛ ɔpɛ sɛ ɔnkɔda nanso ɛyɛ kɔnfoɔ nana osumdɔm oku ɔde anakanuru esuma no akɔde nsa akɔhyia no a kyerɛ sɛ wakɔ agyegye ne tata ɛwɔ asamu a kyerɛ sɛ wadɔɔdɔɔ no sunsun kwan nso sɛ ɔndi asa kakra nti nana ɛdi asa kakra nsa na wakɔda na ɔkɔda yi ɛwɔ sɛ ɛyɛ mmerante kwa yi anaa kyiamefoɔ yi ɛsɔ no wɔ soro ɛwɔ sɛ ɔmo sɔ no because ɔde ne nsa ɛkɔsi fam abu atompare anaasɛ wabu dikyi nti dikyi no a wɔbu no sɛ wɔnsuo no bi a wobɛma no apira because suma no deɛ ɔno ɔmfa ho ɔno no ɔfiri nipadua no mu akɔ nti kwan a ɔbɛfa so akɔ no nti ɛyɛ wo akyiamefoɔ no asɛdeɛ sɛ mobɛsɔ ne mu yie sɛneɛ ɛbɛyɛ a nipadua no ɛho nka ɛfiri sɛ afei ɛna ɔkra no ankasa ɛbɛhyɛ ne mu afei na ɔkra no ankasa ɛbɛhyɛ ne mu ɛno nti ɛsɛ suma no ɛyɛ nana osumdɔm ama sedeɛ so a kyerɛ sɛ ɔsere ɛyɛ akyiamefoɔ no ɛdi ɔmo ho fa wo kakra ɔmo yɛ no sere ɛno nti ɔkyerɛ sɛ ampa ɔsere na yɛba ɛyɛ akyerɛmadefoɔ no a yɛba nananom sunsun mu a akyerɛmadefoɔ ɛyɛ atwenekafoɔ a kyerɛ sɛ ɔmo som bo paa ɛwɔ nananom sum mu na deɛ ɛkɔ so ni sɛ ɛyɛ challenge anaasɛ yɛbɔ ntwene na akɔmfoɔ ɛsa na tumi mu aperapere ɛkɔ so a deɛ ɛkɔ so ni obi wɔ hɔ a yɛto kɔmfoɔ no na yɛnyana a ɛkɔ akyerɛmadefoɔ no so ada sɛ akyerɛmadefoɔ no kɔmfoɔ no na ɛde wo baayɛ o na ɔna ɛde wo baayɛ o yɛto a ɛtumi ba so ɛde nti ebi wɔ hɔ a
tumi no twene no etimi gye kwahye twene no mu na twene na pai sei ta agye so mo sesa saa twene no ebi wo ho akotokro no a ekura na wo de ebo twene no ebi wo ho a kotokro no a ekura no nso a omode bo twene no kotokro no etimi ebu ana etimi pai sei ta agye se oyusu ana ofa kotokro foforo edi eti agro eni nti nyema bebe na ekoso uhu se nyema bi edana na usulu don ensa enye ahoma keke ana enye adie keke bi ene boho ya charge saade na tumi mu no ye de nakade aka na kyese eye tumi a kyese eno nso ema nyema ekoso ewo na awidie mu bibibone epa ade na ebone san ebetimi agye bibibone sanso ena ebetimi aso ano ana ebetimi achensa mpa oni bi epese ensi awa ye ho ade ugu sese osa adoa ena osa no nananom ebo adoa enti suma no esa adoa sa suma we ena ye fene pharmacy dua ana eka chem se suma we sa fugu we ehye no no de na kyese pharmacy dua ena ede ne ho adi no na pharmacy dua na bakwasem de ebesan de abremo openkyerekere papa a kyese okyerekere adasama ama adasama ahu tete bore Nyankopon abode ana abose niema ewo se yeye de Nyankopon aye tu hono anidi a ewo se ye de ma no no pharmacy dua na yesuma ya otai be kyerekere konkom mu ekere yense moma ye ni na ho apra yesom yesuma hodo no se ni be ya obi emfa asokwa enna ne ye achenchina na obi ema nkwanta enyira ye awugyina kete enti ema manichi saa bosom we hu pa na saa suma we hu pa pharmacy dua ono de opa aya na ope agoro pa na odi agoro ma ne ye fe otimi eboa ema kyese wo owura hokora mpo na saa da no odi anije ebeko fi because kwaya obefa so ema wani agye bia no bema wani agye we eye dia suma no eye na ye ka suma okunkuru ekwa akira pharmacy dua edi mutintima pa ye hinta atese adwene ho a wonte ase na odi ekodan pharmacy dua betimi amowo kudia ekoso na akwankyera hodo ewo se woye mawo ema una ofa hodi ene nkunidi no beya mawo pepepe mesero sa wo hwe ya fidi kase so be sen ye video no wa drop comment